Obusafo mi mamu nyina dwumo makwaba enanso nyakopon de enko ache ya sanahia e wotetu bi chiri dwumedi so e wo Ateka TV hase na mamenkai wo se dwumedi timpo ne ani so ade ho nyina ne se ye sana koyenchi akofa nanan mamamre ne amane e de aba kwan nanan fa so ana omo yomu niema da bia maka twa se tetu bi chire ya chemu miensa ye wo fa edikan a ye frɛ no amamre ne amane no ne fa etoso bi e ye didie ne onom ana di twato kra e ye fitiem na mamenchi omo amamre no ana yede eka nsem a nananom niema nananom yede to honom adigya ye ma ne ya ba beto so no na efa etoso mienu na eye adidie ne onom no ya hwekwan akane na nananom fa so na wo didi na omutimi tenase eche na de twato kra no ya hwe ye nkasa ye se no eye fitiem na ye kwa abewa nchen akwa akobisa na nanabewa ache nkwan ye fa so a ye kasa nti titubi che ye ne so ade hu eno no Sarah enso ena meka kire we se dwumadie yedi no memeda nwumre bia e wo Ateka TV hase wo mo so ina sene ma yede bro eye ode no ho bites me a medi dwumadie ho chia me medin edi Kofi Kakari na ma menka wo se nne o wo so nko abafiase aba dum yen na ye ne no ba besua de didin ede yaw afre biru afre akwaba me da se obusafo madam yo me hope we edi ne mo mama me ntwa me ho emra na me nkwaje nkrato ye ba ye beto anko twe no so obusafo me da masese matwe me ama majenkrato aba sede medical ka cho duma yedi ode no ho bites ana ekita mu ode no ho eye bites a eye nnua na hama nunsini nnua hini ana na nanu makeka bomu a yede ayensen kane okofie bia mu a na dudo e wo ho nanso nne ye wo modern Ghana ye wo Ghana eye asase kukuwa so nti obi e pentem akwaduma kane no se obi obi fie a dudo no na e wo kukuom na isi honom nanso nne hwan na ekọ no dudo no mpo eno nti na ode no ho bites ede dudo no agutuom se be ya fa ya na ode ko edro wei anase ensa wei eye dro se eye uti ne pai wo se eye koko se eye woni se jese nipa ontimi numbie eye obi a wonyema na so obi a onyenya mfie dunwotwe se nipa yenu nko ana omontimi enumbie ode no ho ana kita yimu a yedi dwumade ebrewo mirafre me da se ode obre afem me ene ya sanahia e wotetu bi kire so na yedi nkomo ye twetwe nkomo ye bon nkomo ye hwe na Ghana ana ye nyina yewo yete Ghana wo mo hwe dwumadie ana wo mo hwe dwuma yedi wo mo hwe bi hwe no wabuchire aso ye dan ya Ghana fo ewu ene edan ana wo se ye ni hu nkomo ne yo jageke ansana we de meyi nsebi sana mo de mechia eye ahwefo a mo hwe wo chie ni benche nyina omunti na ama soso sebewu kakra yesua na nan so de agya ye ene ne soso mmehwe na soso ene omache ti mechia obi asoso ene ne isemisa ye pese ye ne odi ho kita ho ebi ene ye nyina yete Ghana idin Ghana ana ma menka hwefo nyina se de idin koma fa Ghana idi kan chiro idin Ghana den ne bai yo medasi gidi se mi fie nko enimu pi gidi se ahwefo be giba to musa na de meka edikan ne se edin Ghana ya na grandpie de nipa bia no se God has appointed Nkrumah already. Oh, me gidi se no de entisa kwa bakọ se mu nkrata se mu aba no chese entisa na mechirim kakra mirafre asa na abechiri mu no se de unim no ye ne ahefo ne didwuma no number no e wo TV no eni 0244508778 wo send the questions no ba na ya kan ama se de abi no de afre fache me ye se wonsa da ho o me so tiko se sinimu ade no ka ho ha na enkomo na ye twetwe ha nti no ma the ember na yanko ni facho nti no mira me di se ma you question anu ama afre nti yanko yo e de jake ke medasi plan pi no me nyini pi nso me nyini ni nyina no na eda nipa pi ano se Ghana no edin kire say God has appointed Nkrumah already so ye nyini ya ya finimu ye du kakra na ye kohwehwe nkrata mu entisa nti so ama makonya idia na dance na no so kakra no so hwehwemu amaye no
mene ahwefo so ache ti edi Ghana no na enya free kruwa na asase tama sesia no ye hwe abibrem krata so a ye African map a ye hwe na asase tama ye wo Mauritania any Mali bia ho baby ehon na asase no ewo ama me twen wa gen si bibi so na asase no hwehwe mu aba se asase no enye asase no ne Ghana nkasa na asase me dindi Wagadugu eno ena Burkina fo no edin ni bi no Wagadugu no ena Burkina fo ono so afa e bia ye o mu kropon Wagadugu na Ghana no na ye abodin a eda ohene kese a ono se bi na asase tam no eda ho no abodin eda no so ti se de ye ka obi ti se ya na se bi obi anim bi na asase kodu o se soro ho ye ka ewura otumfo so a ni de so bi de kodu ye ka se bi gamanche ne ade a obi anim bi a ye ka o chehene sanity enti abatafo anase fanse ebe from traders na merchants batafo no ye wajadifo ni wo batafo jadifo di omo na kromo na mu kodi dwa kakra esade kofi na ye omo a broni be se merchants omo no fro mu krom ondo betu no akọ ba bia koto omo betu omo fro mu krom kura na omo so akọpe adukura omo sade be bo mechi ni ya na trend na nam kase wotu bata no ti batafo no na broni be friend merchants nti omo na omo didin no edane nti omo ya omo se yekoto ye nyama ni free Ghana asase no so eye ohne kase owo no na bodi na da no so no ase ye fa ye kase bia mekoto ade ni free otumfo asase so na adane a be ye otumfo so that say nso ye ko abakosem a bia na ni din pa o ni din na nkasa na mache mu ye fa no Wagadu na Wagadugu u charity a ye fa no Wagadu they said ye kan bia Ashanti town ye fa no Ash town so that u charity a ye fa no Wagadu so that say enti eno na krono eye isuo kase mienu a na ewo ho pa no ye fa no sisi an ko hwe bi blom krata so a African map na ye fa no River Falemi isuo ye fa no Falemi ana isuo ye fa no Senegal sa ene na asem ase a ne Senegal fo so nsuo ni di no da to mo kro no so debi eno de mu abakosem wo ene eye kasa foforo ene ma sa a edin Senegal no bi gine se bro bi hon ma e bechi e be nyane ba mu a e bechi na de mi ka kosi ni se edin Ghana eho ene ne free hwehwemu a e ba mu ene ma ye hu se ya ye ti bi pa dodo a ye ti asase a e fe na Ghana sisi ye nchi pa ene eye old Ghana no so that say bibi ni se be eye Dwaben Asante Dwaben e fani bi ene call sisi abegi e fani new Dwaben e wo Kofodia so that say na o so tukwan o do mo bato ba mo tukwan o mo tukwan bibi nti eno no ho abakosem wo na omo pese omo nchi be yira nti no e na omo da so ekura edin a e fe no Dwaben no Dwaben ni o Dwaben ha e de ko ni o Dwaben no ko fo mo din na Dwaben nti no se meti wase a na se Ghana fo no so omo fi ohene Ghana nchen ba sa omo de ohene ni din Ghana ane ba e sa so ka kire de mi si su dia ne se ehwehwemu ye beji ye mfa ho dia free mrofo no ntem no ehwehwemu e ba ye no e ma ni be de di se ampa ye free old Ghana and the band. Sanity dia ene na sa hwemu no henefo ane ye hwemu no anti omodi din Ghana no e be de di se ye free old ohene Ghana na sa aseso ne bae. Yo medasi. Meka se Ghana fo nyina ene ye gi din tu. Na so nipa miensa ena wa mama kwenya yi. Metima bo omudin. Omodi mo omo ye ene hwehwe mu omo ye ene bo ama edin Ghana no. So etimi bae ama ye hu se ampa ye nchipa ne eye old Ghana jo me ti na omo ya amanyofo ana debi yo wakine omudin ebe ya won se de odi kan kura no no e sofo Methodist sofo
na Methodist sɔfo no na ɔyɛ Methodist sɔfo wɔ Anomaabo ne din Anomaabo ɛyɛ mfante Anomaabo ne din ɛne Reverend Jacob Benjamin Anaman no eboni David bibini ba afi bi mo asɛ ne yɛ kan ɔno no ɔkyerɛ ɔkrata na na afɛfoɔ anaasɛ ne tipɛn na ne yɔnko ne lawyer koraa ne ɛyɛ nipa obi ti sɛ Saba John Mensa Saba na ɛyɛ ne temgyinafoɔ ne John Mensa Saba ne lawyer ne yɔnko soso ne ɛyɛ Kwaji Agri Dr. Kwaji Agri ya te ne din na sɔfo yi soso no ɔno soso mmɔden ma ɔbɔ ne ne mpɛ sɛ ɛda di na obiara hu mmɔden ma ɔbɔ ɛwɔ tete obi kyerɛ so ɛwɔ tete obi kyerɛ nti ɔno Jacob Anaman no sɔfo Jacob Anaman no yɛkɔ abakɔsɛm mu a ɔno tena ase na obisa ne ho sɛ na sɛ bi o me fantini me firi hin na na ɛde na mo betu betena ha sɛ ni sɛ na de wo hu ni sɛ sɛ bi o ɔno ɔyɛ hwehwɛmu kakra ko bisa na nanom kakra ko mfanti ko kakra ɛna ɔtwerɛ ba ne krataa mu a yɛfɛ ne the Gold Coast Guide 1895 asɛm na make ɔtwerɛ ba 1895 sa ɛti ɔno ne nipa a odi kan a yɛkɔ yɛyɛ hwehwɛmu a ɔno nipa edi kan a ɔtwe yɛ adwene ba so sɛ yɛnkyi paa ɛne old Ghana ɛyɛ Reverend Jacob Benjamin Anaman na meka no ho asɛm kakra bi ɔno bibi ka no aso ne ma ɛyɛ enwuma a yɛto no Methodist asɔre dem a ebibinwum no ɛyɛ mfante enwuma a yɛto no ebibinwum no nyina ɔno na de ba yi no mfante na ni gye sɛbe ebibisɛm ho ne sɛ na yɛbetu anamo ama yɛpagya ebibiman so na ni gye ho nti bibi kakra siye ama ekyire no ɔne Methodist foɔ miama asɔre a mekɔ no oh saa nti no anya kakra bi nsɛm kakra bi bɔ mo ntɛm a atete mu ma ɔkɔte asɔre a ɛfɛ no the Negration Episcopal Church ɛyɛ Reverend Anaman nti ɔno ɛna twɛn fanse kɔ abakɔsɛm ɔtwe adwene ba so sɛ ɛyɛ mfantefoɔ a sɛ biebu ɔmo te Mankasim ɛne Anomaabo ne ade no nyinaa ɔmo firi Bonoma nso baeɛ no ɛyɛ Bonoma nso na sɛ bi ɔmo nkyi paa ɔmo nkyi paa ne ɛyɛ old Ghana no ɔhene odi so no ɔhene saa Ghana asase sanity Ghana asase sanity all right observe me kai wo say to bi kire na wo hwɛ ɛwɔ Atinka TV me ne mira ya wafrɛ ana edi nkomo ene ɛwɔ fiase ye di nkomo na ye twetwe nkomo afa Ghana ho mo twɛ me da me ho aba ye ba ye bɛka sofu ya bakɔsɛ mo se nipa miensa ana wo ɛtwe ya admisi so sɛ ye free Ghana ana wo hene Ghana asase so mo twɛ me da me ho aba observe me da wase sɛ watwe me ama magye nkra aba me kai wo sɛ dwa ye di ɔde ne ho bites ana ekita mu ɔde ne ho bites ɛyɛ nananom nsa ɛyɛ bidro na ennua ɛne hahama ana yɛde ayɛ ana yɛde asomdro kakra asomu sɛ bɛyɛ na sɛ bibi wo wakwa mu honam akwa no bi na sɛ ɛha adwene a wonom a ɛbɛboa ama ho atumi asisi ho so ɔde ne ho ene nsa wonom a wode wo ho free bibia mu na wode wo ho wadidie mu wode wo ho ɛwɔ nom mu ana wode wo ho ɛwɔ enam ɛyɛ nsa na ɛyɛ nuro ɛyɛ sɛ ɛyɛ anone a ɛsɛsɛ nkanipa bia ɛnom danka nipa bibire empo no minsu aka meka sɛ de yɛka sɔfo anaba asɛm anama na asɛm bi kura nka ɛba sɔfo pɛn so anka bi ankɔ de bi kura bi de ɛbɛkɔ asɔre dɛm me de edi communion obja me da se wakwe me ko na me ni afre edi ko sofo me ni afre na ye ka sofo ho asem ye ka ne ho abakosem to asoma ye ne yo me pese me kasa ba yetintin me bo nipa miensa se nipa miensa na me pese ene jumadi no me ka ho asem a omomode ma omoboy na me die ne begu eye Reverend Benjamin Anaman. One said I'm here who be potia, or yeah, you. Who say, one on you more train book, no book, not no train, then be now when you found. And I may just say, and you should money to Anthony Basso, saying cheaper, said be a come for any unity to, or more share, and fancy for Eddie. And my own who said, I'm free bonum house when you are doing now. I want cheaper any old Ghana. Hana your trust me, may count once. Ya Yura so Dr.
JB Dankwa. You said Dr. JB Dankwa there. So I said, what do a politician? Sir, me said, nipa impenifu asabi. Omotina ombekai ne ho nsem kakra. Timi mpese me ko ono ho nsem pi. No a lawyer ni a politician. Sabi ni krom ofiri adade antem. Chebi ana chirebi. Chirebi. Ejeni ye chirebi nye chebi. Chebre che tuntum. Che tuntum. Efe chebre. Anti chebre no na adade antem krobi wo ahona ne maame eye JB Dankwa. Abakwa sam cheze ne maame efiri. Na onso ni die no 1928. So ena onso so echo krata. E kan say onso aye hwehwemu a eye akanfo a sebe ye ne do so wo ha ene ade ni nyina ho. Ogidi se yesu yenchi pa ne eye old Ghana. Onso de se na onso de atoso se yenchi pa ne old Ghana. Ono no hwe Edianai asra na no ana defend say calendar 42 day calendar na nyoma na yedidi na na ndidi ade ne ade no ni nyina wo hwe mu e ma wo kan say de bi mi hwe sa no ma we mu nyina ade a e kire say yenchi ene old Ghana ti JB Dankwa mo de ma boy no ono so medium no na de say nti no me pese me kasa ba yetintin nti no me ka to aso nipa otoso mi ensa no so no your friend Eva Meyorowitz. And the minute or you Bruni. Bruni. And the Eva Meyorowitz, no. Oba Eva. Na also getting a fee. I feel on what the craft 1950. 1950. 1959. None years, sir. No more boy, and he said, Emra, Mrafuni who said, Cecil 1951. And one was a Ubekaya 1 year tour about a deacon or Ghana. A free 1948, Pinchin by ya. Now, one who say after Ghana, Yenia Brepa. Pinchin, the son on the same. Say, never per se, Beko, Abaco Mundu. The Bekai, the Nisi was Satan, some Renaissance, Nana Sumu Bomb more than the Chipeja make and say. Kasa bi penche na mpese me huna de ko kasa na kasa na se ye ka penche because ye say ye taka ana me ne din nsawoso na menim se penche na de bi ji se na no pa na nchi mu metima chi me so kakra na no dia aso me so ne se penche ni che se mente me hwase bi ewom o da se ye ka penche me chana se ye mente me no me ye ye se be se ye de ye mu ono so se nti eno no mmode mo a a boy, Yan shall say free young plenty in a woman says, say free 1948. Now, Debbie, you bet my car quite cheaper, but churching. Somewhere no Ghana, sending me a chimney in the back of a benya bread. That's I know Yakum. What I say. Now, the make up see said 1949, one hour. If I say politics, a shall see about UGCC and send a CPP near dinner near NLM near Simon Money in Ebebano by Ebebano. And I'm more fun. A smile. A year if I'm mayority, the Bruni Befel no anthropologist. Or you name before, or Mono Mudianis or Musia, and who said that Nipa Mutia, and Ivan free, and then on Betna. Yes, smile. Tia smile or Kuko, mechanics or Ghana. Okonano be bro hakuraso nititiu megubodi nkakra yewura 24 prepare the second oba na naso oba jabin ni dase be jabin ni naso oba eye kokofu ni naso owie okoya na wo oko eye akomu ni oko se be infantifo nso mo so nyina no mabo ni oko asebu ni wo ese me kana ma jawan ne nanom doso. It's one of the crata trend, the fellow, the Akan Traditions of Origin. 1950, no, this is Akata. The Akan Traditions of Origin. Akan Traditions of Origin. Now, what you need now, we say na Akan na Yana Okono, so no Akan. On the idea of the two cratas. Now, oh yes, I wish you money in a year. The addition is something one can say, and no cresse, you free old Ghana now. Oshie mu no oji tum sampa obi sa na nanu no okomo na so okon sebe
osi ade yo techi ma hene wo okono ho e ma onso su ti se ensam kika ni wo ba kire bono ma so ni ade ni nyina kire se sa kanfo e kire se ifiri bono ma so ti se dia bakosam kire na na kire se ye nchi pa ye kan kan nchi ko nchi a na ifiri old Ghana ye ohene that Ghana na sa so ono Ivan Meyorowit no gito so e won the character ni na ma me nche bibi mu kakra Ivan Meyorowit no wo ko ni nyina no odi opani bi efe no Kofi Antobam e kan no na Kofi Antobam no eze ye be kan no ho asem kakra ono na achame poma edi kan a ye di ju ejuma wo parliament edi kan ono na ye ni achame poma wo parliament wo growing efe ni maize so they say achame poma bo se da bo se da obi sam no ye se sa achame poma ni wa ye ndi asem e o parliament e mu odu ye je sa dia esom bu ye so they say nti ono na ye sa achame poma edi kan e na akonya nkroma tena so edi se bi akonya presidential akonya efe no ya na odi akonya ni we so awi a okotena so nkroma dia no Kofi Antobam no e na ye ono sene so they say enti no Kofi Antobam no na ni teacher ni a o kire na de ni bi no ye fe Herbert Meyorowit it say Ivan Meyorowit na o to obuku ni kunu enti abra Ivan Meyorowit ne se bi broni a waba won te kasa ni pi na so ope obi a oji ni di e se hwehwe mo o ye no na mofo ni be se ye be hu se Ghana ni ntina omo ye hwehwe mu no so they say nti ono Kofi Antobam no kan na buwa ma na no bi etimi cheche na mu pi e ma no eyesa enti 1950 na sakrata no account traditions of origin e ba Ivan Meyorowit se broni die won na ma na oba o na so sa wo ye mehyew se na de broni e den na abaliti ma oba me na di na eso pe bi ni kan ho dia obi abanya no mugidi se o nti ene na ma ofa Antobam e Kofi e penye Kofi Antobam e kan ndi yechi na amensa ntwe bibi adwene ma bibi so se nyina ni se ye je fa ho die 1957 after 1956 no aye abrofo aye British no omo parliament omo ko tena ase e no mo dwene ho dedika no ensem omo dwene ho na bi ni se dedika omo ke se ji Ghana no kura ye nji ntuma na se yen ye de ho de Ghana no there be some no se na na sha abrofo ase sa se ye de ho 57 ti 56 asem na making some say e di e da so ye Gold Coast kami kura me bebusa sa Gold Coast no e na e da so so that say enti no na yesu yesi ye be de ye ho a ye be sesa din na no na omo no so agigi ye hu ensem ne yi na tietie na no ne politicians ensem dodo na ka say ye mfa din Ghana na so na broni de o ka nsem che na no so akot na chire na o dwene ho say ngrofo we da me Ghana ye mu didi o ya tema na sesen so that say na one parliament won parliamentarian fe no Jacob Hall no ye parliamentarian ana parliamentarian ma Rashe Brejani ma brono bi e fe no wa komi e wa brochi ono de to so say enye say ono aye hwehwe mu a gadi Ghana no no ko won pene so e so ono Gold Coast ne di na ye de na Ghana no ono so ye hwehwe mu e ya mpa say nipa dodo a eti eye asase a e fe no Ghana ni nipa dodo na afri eye old Ghana nipa dodo na afri old Ghana safi na do fidi na to ase aha e atinka TV mene ni raya wa frɛ ana edin komo na yedin komo fa Ghana edin Ghana e kwan ya ye fa so a nya Ghana no eno na yedi ho enkomo mi rafre ntin se a broni no be ka sa na ye se ye be ka se ye sinipi ana se ya jiatu sa the woman say ye be die ho no omo na date a ye de be die ho omo na hihye omo no omo na edi yeso se be wura na edi uso a se be ono betima ka se edi menji ntu nti na me charge omo so di edi Ghana etu ti se ka Ghana na modima nipa ma chechi mu no mo boy no ene hihye mu e bai
ene ma yin se nipa dodo a yete aya asase a efe ne Ghana sisi a ye chipa ene old Ghana no frɛ mame musai o kasa ka Gold Coast na ye den ne din Gold Coast no e baaye abofo no baaye no ana ye den ne din Gold Coast no e baaye se obetimi aboa me ne mahwefo kakra wa ha me da se se ubisa sa se ni Gold Coast no eye mrofo ne de man na edi no ma abakosa ma che se Portuguese fo ene di kan a omo be di dwa ewo eye yasase isu mo ba mpo ano aye abakosa so che se don Diago Diago di Azambuja edi ni mo duye ne bokra nyagro Portuguese for no be di Ghana so sana pese o be di ba ha ne sa tan klase na im se di no nye Ghana na ne di ne da so Ghana there be say di ni die samre no na obi a di na busua na ye di atoto se be denchira o be ani di ekodu di say adanse susu o be ani di ekodu achen o be ani di ekodu dagomba o be ani di ekodu ma mprugu o be ani di ekodu so obi a o be ani di no ekodu na ye eni din a eda asase tam nyina eso so dey say nti emra mo ba ye no Gold Coast no edin Gold Coast ne de eye abrofo a omudi kan ba eye asase a efe no Ghana sisi a mo ba ye no na mo betu say din a efe no Gold Coast na e ko ya ka se mo e be ka se sikampo a mo ba betu sikere na ze sika kokko no mbe hu mbe di hu twa ewo eye asasi so omo ba ye no na ye wodin bi o ha na da ye kuro no so ana ni nyina ye nipa ba ko ye busua ba ko ana na se na ti sei bi na akoya mama obi a di no so mama obi a di no so na obi a ti ni be obi a ni mi da ni hie won ni bia ni mi bia ni hie ekodu to obi a di no so ntina abakosam kakra e won ni se menti e na musu nye nhwehwemu ehun se ne wodin a eye ba ko a ye nyina ye jitum ne mom se broni ba ya eye Portuguese fo omuchemu se nipa na oka eye eposo nhyen no eye Don Diago di Azambuja se di ni modu ahwe ani bokra ye one ne nkrofo ba ye no omo ba cross se e fe na Elimina enye Elimina nye kuro ne di ankasa no na omo ne e fe na the Castle of Mina na omo de beto ho na omo si edan ye edi kan ni sa de no ni ti e no na omo betena won na edin a se be omo susu di dwa ni se omo ko mu nchi a omo si ye ko Gold Coast sikampo a eni ye ko ni eni ma Gold Coast bye objafo mame kai we say titu wichire ana wo hwe ewo Atika TV duma yidi ode no ho bites ana ekite mu mini mewura ye wafre ana edi komo ene edure medame ho aba ye ba ye betwa nkomwa ye hwe no eso mutwe medame ho aba